My name Nabasi Use. I am a convert Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekure. I'm a Pawan Tapa. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom mu de kan no. Na de to so menu de mentie dia mewu tia adofo asantefo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media na ehunu baby Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia wi de di kan na me de aseda kase pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de di kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom e to so mi na me de bre wo me de bre kwasia da ukuada ena afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de to so mi e bre wo we o my yesan ema mu nyina mo hihia mo somfo na KUSI obodo mensa brampa na sabre mehia mu yi na KUSI TV ne na KUSI Media so ena me no mo e ba betena sabre na ye de dwumadi a wato ne den ka mehwe na ye de abrewo na ye da so e wo Asante Nkabom de to so emienu eno emu na sabra me no kasa de sesei akwa akoba se nana osai agemai prempe ye wo to so emienu sisi se de mpani kasa ye de jawa na ye de asowa we ese ne wofa e de ato nanimu se wonhwe sa Asante Nkabom no ebesan ya babiemu na sa Asante Nkabom no besan ya babiemu dia ene edian ene ese nana osai agemai prempe ye wo to so emienu oye yeso oye nyina ne se so otimi kokọ Asante amahodo ne nyina na so na wode kwoto wadimu na de obaji atom no agi atom na afi wo nyina wasan aka won ho biom ntime ne okasai no wakobrekum ahemfie asmabofo amu wakobrekum ahemfie na wode kwoto ye brekum hene ene ne mpadimfo animu no ye wose ne se Asante de pass woni Asante bekam bomo de ene lalai won de wo bonofo nti woni Asante kan bomo a enye yie nti antentam e wo brekum ahemfie sabri nana osaya agemai prempe ya otoso mienu asan ya soma abofo se wonko eye dwaben na woni dwaben hene enso enko kasa woni ne mpanimfo enko kasa na die ne besie won so obagi atum ana wonye ntum se de brekum hene ene ne mpanimfo anya ntumi enwuma bia da roma no waso emu aye de sa enwuma de ye de ebrewo wo na KUSI Media ene na KUSI TV so na mekao se NK executive barber say baby ba ko pe ya wodofo se ne so obeyuti ama ho ayefede a fo ani kire ho obeyuti ama ho ayefeyie a wode kodwabo bia ase a ye be kanfo ahoahoa pa afi ye ka se new earth bar enso eye ba bia ye tenadidie na anone bia wo pese wonnom de wodofo won sabetimi aka ene nti ututu anamo na ene wode wani akire pachi na metu junction no so pe eho ene new earth bar and afi NK executive barbers wa wode wani kire ho no mo na wo pe bia no won sa ebetimi aka ebi o ye ka say Adonko Bitters Limited almost so boy papa ele so here in table so on products na Sambi in table you see ni nyina na bi odwa so ti ukodwa so a on sabetimi akabi ye wo Adonko premium energy drink e wo ho eno no bi etimi no bi meyeye ye wo Adonko black ho penny depending no ni nyina na bi e wo dwa so saton bia no duro ho no mo ode ibenya bi dia ma Adonko 123 boa ma be ma otimi gina wona so dan fi Adonko atadwi ginger no eno so ebi ewodwa so ni nyina no kodwa so pibia kira kwan ye nkotie won krato na se ba ye de akenkansem no ankasa ye de abrɛw empani se titi wobi ka titi wobi kire ani yesa titi wobi ka na titi wobi kire de a mebusa se Asante efri hen ebinom kire se Asante efri bon bi mu eno bepi Asante ma so ebinom kire se ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire se Asante emusie bi ede kan wo ho bomu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan ne ba ye na enyina na emu Asante Nkabom toso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase da bia ewo na KUSI TV ene na KUSI Media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase da bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia. Medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mupa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. We my yesan ema mu nyina mo chiehia ebio sabre mi ne usi nkonya wona KUSI media ne na KUSI TV so na afi ye dia kenkan no e dia bro ye wade ye toso nsia hwede ye toso 9 na wutumfo abofo hia dwaben hene ene ne mpanimfo e wo dwaben ahemfie sade ye dikan aka no wutumfo abofo di kan akọ eye brekum na wade brekum hene ne mpanimfo akọ twenkomo de eye Asante Nkabom ho sabde akoto wanim nanso brekum hene kire se wona de nyaade wona ne mpanimfo agi Asante Nkabom no etumu wonde obekoso no wasom aban na washa aban ase na sabre ya asisi abofo yi otumfo abofo akohia dwaben hene ye hwei de besie ewo dwaben ahemfie ho no ade etoso nsia ahwede etoso 9 dwaben ne hene ene ne mpanimfo atena ase dwaben hene achiame wo ho so achiame ji no so nana ye wo ho ne wa na dwaben hene se achiame fato me mpanimfo ne omanfo a wahia hanmu anim se wotumfo atu abofo se woni dwaben eman emehia ntwetwe Asante man ho nkomo ebi nti obi anwe na so na ontie de ode baaye achiame bisabi na eja achiame osese de nana esie no oso kwan so na abofo yi soro ye no se nana chiame tie ma nana ne mpanimfo nte se wotumfo ene wasomaye na amanie titire ya ye de nam ene Asante Nkabom a aye nkomodie ewa aman hodo eno emu wotumfo se ne nua ene na Asante abakosem bia ni ho no mo a ye ka ija eye dwaben fere afia pem ahanwotwe edioson enan mu ene otamfo no ede na taban ebebo Asante Nkabom mu ema ejijai kakra otamfo no san ebeka ye kire ewo afe apem ahankron ediokron ahanwotwe ediokron ensia emu ene se obekire yen hene ema empapemu baaye ya Asante wakon no ene kan Nkabom ni gu ye kire enei de yenim ede dwaben hene kumase hene bekwai hene ene kumawu hene bie de ne ho so nanso ye betumi akabie osantitimu no ama yakoso ebi ama ye anim onyama tonsuo mu obi ensuro Asante efirisa yemu atete sabe woson ese ntokro ebesie ho a bo nyina wuremu enya ntokro mpo na aba Asante man ho na emum esie no adwere gu nanso se urefri na wosan kofa mpani se ye nchiri ya ye se yenwure ye afri ya bakosem yenwure ye afri de ntia amanya hodo no ka wo ho ebomu efre wo ho Asante man yenwure ye afri mfaso a eba Asante Nkabom eno emu yenwure ye afri kunimdi ahodo a yedi ye no so nananom de wotumfo se
mi mebisa mo ene se obi betumi e de ne nsa serebo sa Asante koso enne esene tete no enti fa hodie no ama ya hoto so man bi to so man bi so a emwa ben no obenya afri aman ya watwa ne ho ahia ene ho nananom Asante aman no aye mobo ye mu bia ni ahoden ehia ye mu bia dwene nankasa ho ifiri sɛ ɔman foforo ho adwene enna ne so nti saa semi to aso afebo nananom ani daso wɔ hɔ sɛ ni daso ni hɔ no a anka biribi antu ye nyina enhia sa Asanteman ni sɛ ni agya ene ne nkrofo asɛm sɛ ni daso ni hɔ a anka nipa a motwi a mehia na prempe bra wo firi so hye ba ye no anka ahemfo ama mesai ankyerɛ no bra obroni ɛka sɛ wɔyɛ Kumase hene nananom ye nyina wɔ krakoro ye nyina sunsum ye sikadwa ɛno ɛnema ye di mu enti ɛna sɛ ye san ɛka ye ho bom ɛbɛsom sikadwa na ama sikadwa ayɛ sikadwa ɛno ni ade sɛ ye nkyiri mɛyin so ye hwehwɛ nya na nanom adikamfo nya atenasepa na ma atiasefo nso anya asumdwie ene nkoso nananom na nkra otumfo ede soma yen eno no abofo ya no toye ene wo chia me sori no se nana sachire hene sede abofo a wo firi otumfo eho esie no woso otumfo se tete Nkabom ema Asante eman agi din na ema ne ho eye hu no wotamfo no de na tabu abebomu amagu ni guo no amfa de pa bia mre yen ni senti wɔsrɛ sɛ dwabeman ne aman aka no ensan ka wɔn homom na esikadwa animunyam na hoɔden ne ani di a aman aka de ema no ensan mara sɛ tete no ɛhɔ na dwabehene ɛsɛ wɔkyea me wɔ hɔ wɔsɛ nana me wɔ hɔ fato me mpanimfoɔ de mo sɛ obi a wɔ asɛm ɛka fa wotumfo ade srɛ ne ho no wɔnka na kyea me sɛ nananom sadeɛ sachire hene ɛseɛ no ɔse obi a wɔ bribi ɛkafa abɔfo asɛm no ho no wɔnka wana kontiri sɔre yɛ no wɔse nananom ensam abɔfo no de ato dwa no mu piye Nkabom yɛ ade a obi a pɛ so obi ene ne yiri mpo ɛte na wadwene nsaye a ombi bia nkoso na akadom sɛ ɔman bra na Asante aman ni nyina yefua no Asanteman gidin ye kutwa nsubonten ahodo kodi nkonim ema wo man nyina nyanimonyam ema ibika wo biara so Asante ni bia se wo man foforo so a na odubu efata ene ma no nanso bibisa se na ye wa ahoto dabi na ntwimidie no doso ye ya adehye nso eto dabi mpa na ye ya ye nkoa mmɔden ahodo aye bɔ ye ntumi anso tumidifo no ani hwɛ ni sama ahodo adwabe di wa Asante abakɔsɛ mu ye kɔkyere ntim jakare nanso saa abani nsɛm so aseda ɛdane akodie ɛwɔ ye ne ye nuanom ntem branka Asanteman ɛhwere asikadwa enso ɛwɔ dwodwowa no yɛte ye hugumu ehwie ye mogya agui ekɔkɔgye asikadwa bai nanso saa enibisemi eso aseda ene wɔko a ɛma na kwasiboaten ene dwabehene etukɔtena ayekofodua yenum nyina kyerɛ sɛ yi yem esom nanso bere biara wɔko ɛna Asanteman ɛde eyi yenyaye ne senti sɛ ɛna abanya ma yenya yemfa ahodie na dwabe enya ahota na yenhia sɛ yesan pre Nkabom a emfa ahotɔ mre yen nananom madwene no asɛmbe badabi kontre edi a wode ato edwa no akwamu enso sɔre wono sesesɛn ɔsɛ nananom mefoa de kontre aka no so de ma metɔsoɔ ene sɛ ahotɔ de bɔ enimu ɛyɛ sen sɛ obi ɛbɛgye ne din na ne ho ɛntɔ no nananom Asante nkai na sɛ Asante kai a anka enne yeman yi mu enche bienu nti Asante eka yenim guase anka eya to no no wo jamanfo nsa no bra na napokufo fie edi ade no
se anka dwaben entumirika ankɔboa na opokufo fie wota no agya se anka gya amanfo ebufa na opokufo fofie so fie asesa eni jamansa eni dodo wasa ni nyina chire no bra sa guarantee kon no wachi obroni kan se obia ni ne ho so no dwaben ko na mensa bozu ehunu se wate ne ho enti wone ne dom atwe atuo begu yenso a ema abuhie bia mu nipa etukotena achem isenti na ema meka se asante nkai na sa asante enkai dia ene yekuma se eni ne nkwi adwaben so eni ne nkwi wie na jase hene nso sori won se nananom sa yesi yedi die etuo aye achi dia anka ye ni hanamda tekrema ene yesen eko ebiew dua eben ene etwie ampara ye won sempa hodo a se yedi akira anka ye twi ye nuanom komasefo a anka nsese ye ka won ye kasa won ho nanso obi fum kuma nsese ye fum edwa ya nuanom enti asese ye fomfom ye ho de asisie enyina achi ye kɔhia ye san ba yenchi nananom dwenyini ntokwa osoa ne chen nanso ujai dia ba atwa mu nyina achi no otumfo se ye nyai bribia menka ne yensan nwene ye Nkabom eno ho me de dwene se si ye gisa nsusu yetum na ye makumasi hunu ni a yempe na ye ne no eye koro esan esikadwa yiyedie ne wo man no nkoso nti a eye kwa ena eja chidom enso soro ye ena wo se me nso mefuo gya aseso na nanom de me pese me kan ne se ye hunam ba bi nya ye ntwa nto ntwene ye de benya ifribon krobo ye nuanom pote ani kumase ye nananom ena okofa Nkabom baa eba wiase ha wo ye wafam de ema etumi ene so obroni aba be sen Nkabom no na onu kro ya ebisa yen se ye pen Nkabom no mo eno a he moma yen kan kire nse ye pe bibia bebia ye kono eya na ye kai ya manfo eso enti die enti a abepeja yen ewo ya manfo so no ene ade a esese ye prepe ananom ye nyina nim se Nkabom emankoso ne agitum so ya bakosom so kire di a o man ehidi mu bra na ye mu enchicheye na so o man yakoso pen na fa ahudie enti ya tofo a moma yempo yemfa ahudie na yenka ye humom na yen tete animu nyam no ensan emra wa wie ena na nkobia enso soro ye no se nananom me nso metu jase so de ma me ka sa ne se de nananom aka no asante agapade kese ne yesikadwa enye ohona oman ba ko pe ena de dia ewom se oman ba ko ena ohweso de ne nso eyeye nyina de ya se me ka me fie mpaninsem na mebobɔ me mpanimfo asa agapade yinti wahwere won kwa anka awosen ebeka mu nyanara nananom medie minim se asamando wo man na hemfie nso ahenie enso wo ho afi minim se obrempon bia ekwa asamanfo a wadi kan no e de apakan beba behia no anigye so na se mebre so mepu asikadwa enam so ema na se mebre so mepu asikadwa enam so ema wokọ won ensabenchira hia ben ena obehia me obeka se mama won bere so amanfa so nananom saa seminti ena mintimi ni masamanfo ehwamoda na de meka ene se moma yento enwada da no engu na ye ne ye nuanom kan ye humom na ama Asante man esiri dada mu we ye na nankobia enso de no na benkum hene enso soro no wasana nanom benkumfo agya aseso ensem ananom akeka nyina kosise esese ye san ka ye hu bomu na esikadwatumi epagya se tete no ono so ne de no nifa enso soro no wasana nanom sade mu aka no
ahana tabie no eka bomu a eye pepe yɛmfa ahodie no nsia ga efiri sɛ yɛ mu ɛyɛ hatu nti metu gya ase so sɛ Asante Nkabom ɛho hia wie nananom nyinaa kyerɛ wadwene sabri aduru sɛ dwabenhene ɔno ankasa so ɛbɛkyerɛ n'adwene na waka nia agya wɔwɔka nti dwabenhene nso besides wɔkyea me wɔ hɔ na agya kyea me gye so dana yɛwɔ ha yɛntie deɛ dwabenhene ɛka yɛ no wɔsɛ fa to me mpanimfoɔ anim sɛ deɛ di kan meda wɔn ase ɛwɔ anigye a wafa soɔ apɛsɛpɛsɛ wɔ tumfoɔ nkra no mu wuram gyegyenoma isu sɛ wɔsompim na ne nua agye no so usu na ɔfoforɔ nso ato no so untumu ebue yei ɛma obiara na de soa mu ɛyɛ duro ɛwɔ anenumsu ebiew so obi hyia kwanhyia na ɔto hu na obi anye ne so a ɔkam yei ni asɛm ɛda hɔ Asante aman mu atete enti obi to hu a obi nye ne so sɛ anoma no su na ne nua anye ne so a ɔkwantuni no ɛnenim su si yɛkasa Asante kɔtɔkɔ ukuma pem a apem ɛbɛba na ɛkyerɛ yɛn dodoɔ sɛ sɛ ebi tɔ na ebi nkɔhyɛ nan a anka nkunim ama kanea na Asante aman no yɛfua no sɛ wɔman bi ɛyɛ ahoboa ɛsɛ wɔne yɛn ɛde ba besia ni a deɛ ne dɔfoɔ ka kyerɛ no ne sɛ gyae efiri sɛ Asante deɛ utwi wi ɛkɔ wɔn so a ɛtuatoɔ yɛmɛsura na aman yɛ aka no suro yɛ nti yɛnya ahotɔ nanso sɛ ɛnnɛ wɔman bi se wɔne dwaben ɛde ba besia ni a rɛ a yɛbɛdi akyire ama wɔsuro no ɛwɔ he nananom ebi a obi bɛka sɛ sɛbe magyina sonkrɔmanim ɛso ato kotwa mansatuo ama ate aka akwabrafo mase ɛnyem yayɛ na na ɛnnɛ akroma ɛba bɛkyerɛ na akokɔ na makɔse no hwɛw na mase ɛnyem yayɛ nanso ɛtɔ da bi a hwɛw no enya ayɛyie hwɛw a yɛdi Nkabom ɛba ɛfata ayɛyie hwɛw a ɛma nkɔsoɔ ɛba ɛfata ayɛyie hwɛw a ɛpagya wɔ man ɛfata ayɛyie dwaben ɛgyina sonkrɔmanim so ato kotwa mansatuo ama ebi ate aka kwabrafo Asante anyi no ayɛ yako akɔkyere ntim jakare Asante anyi yɛ yakokɔ yakoko apam jamanfoɔ Asante anyi yɛ yako akɔgye sikadwa efra tamfo nsɛm Asante anyi yɛ nanso ebia yɛbɛka hwɛwo ama Asante Nkabom aba bɛma yɛnya yɛyie yɛsɛ nti ɔkyena me fatu dwa ɛma abɔfoɔ no ɛnte sɛ dwaben ɛpene Nkabom no so ɛwaa na agya wɔkyena me sɔre yɛn wɔsi abɔfoɔ sɛdeɛ sɛkyerɛhene ɛseɛ no wɔsɛ wɔda ne mpanimfoɔ ase ɛsɛ wɔakyerɛ wɔadwene ɛwɔ tomfoɔ nkra no ho ampara tete no dwaben edi animsɛm pii ɛde agye Asanteman nanso Asante ɛnyɛ no ayɛ nso ebia enei wɔde nano tum ɛka so wɔpene Nkabom no so na obroni tia ɛde Nkabom no ɛbɛba ama Asante ɛyɛ no ayɛ nti wɔne ne man ɛpene Nkabom nsusuɛ no so hɔ na agya abɔfo yi sɔre yɛn wɔsɛ na nakyea me mansa kyerɛ hene nte sɛ yɛda no ase na yɛde ne nkra no ɛbɛkɔ akɔma otumfoɔ deɛ yɛde ɛtoa so no sɛ ɛne akwansere na agya akyea me sɔre yɛn wɔsɛ sɛkyerɛ hene sɛdeɛ abɔfoɔ no sie no wɔsɛ wɔda wo ne wo man ase na wɔde wo nkra ɛbɛkɔ akɔma otumfoɔ bio na wɔsrɛ kwan hɔ na dwabenhene ɛsɛ fato wɔ anim sɛ ɔkwan ɛda hɔ kyea me ɛde to abɔfoɔ yɛnim sɛ abɔfoɔ na nase ɔkwan ɛda hɔ yɛmekan ɛsɛn sɔreɛ na na ɛsɔre o ɔsɔre agya ɔsɔreyɛ wie ɔmanma deɛ akosie no ɛbere kuma ampere so na ɛso sɛ deɛ ne gye aba ɛne sɛ dwaben ɛhene ɛne ne mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔpene ɛyɛ Asante Nkabom no so ɛwɔ mu sɛ animsɛm ahodoɔ a wɔdiiɛ ɛde bo Asante
ɛwɔ Asante ko ahodoɔ mu ne adeɛ nyina na Asante enyi no waye na nno nkyerɛ sɛ obi gyina so na wɔde asɛe Asante Nkabom ho anamon a na ɔsɛe agyeman prɛmpɛ ya wɔtɔ so mmienu ɛpɛ so wɔtuo ɔmama yɛmfansi hai na yankopɔn yɛ adom ame ne wɔbɛsan ba bɛhyia bio na afei yɛahwɛ biribi si wɔkyerɛ ɔsomfo na nakusi ɔbɔ adom nsa braba ɛna mbɛsom wɔ na nakusi media ɛne na nakusi TV so makrao bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mebusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma enne wabɛyɛ Asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de di kan ɛne Asante Nkabom de to so mienu ɛde brɛwo bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante Nkabom edi kan de ba ye na ɛnyina na mu Asante Nkabom ɛto so mienu ɛne begyina ye ɛbɛyɛ mede GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so na mede saa dwuma die dia brɛw memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ni nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram, and after yɛn Twitter page so. Now benya sa kenkan se mi nyinaa. Memenda ene kwasi adebia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.